Kɔ India man mu kɔgye suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wode ansɛ fa bra bɛpiem India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, Ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube? Nsuo bɛn na ɔde bɔ odua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akonoodi, ɛyɛ bɔkyerewa, anaasɛ nimdoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ odua, anaa ɔde bɔro, anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ odua? India spiritual doctor sɛ woba a, yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwɔ mu biara ne ayɛ ne adi ama wo. Ɛsiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya ado mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti, nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie. Na wosom no yie na wohu sɛ, Ah, me ba yi, sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ yi de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia, ɛnna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti, da biara wobɛda a wobɛsɔre no na wabɛkyerɛ wo sɛ, agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Nea India dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ, bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India dɔkta wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 8 ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ woamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam assembly man so, wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se brɛ, ebia na ɛnyɛ n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India doctor nkyɛn a, wɔntumi mma. Na mmom nea deɛ mehia ne sɛ n'ataareɛ a wahyɛ a ɔnsiiɛ, w'awura bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa ase mmom sɛdeɛ meka no sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India doctor se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara, bra India doctor asoɛe wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben akyi, ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada, ɛda mbɔ. Akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi mfeɛ bebree, moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, ɛma no ɛnha ho. Nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpiam India Spiritual Doctor asoɛ a ɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ odu Aisha say love me alone, wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛrima na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ɛne ɔsɛ ɔpɛ bi, ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India Spiritual Doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ wodeɛ mɛma no nha wo. Yɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasida na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese yɛwɔ du Aisa sei, bɛma no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone, come back to me. Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa bɛma no tenaeɛ no, wanya ne hu sɛ ah nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a nka mepɛ. Wokɔ nante a anyɛ yie still woba India doctor nkyɛn a yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa de ama wo. Yɛn nhwehwɛmu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma ɛbɛboa ne apɛ poma si bɛ ne ɛde ama wo. Na wo nsa atumi aka wo yere anaasɛ wo nsa atumi aka wo kunu ma moatena ase asomdwoe. Bɛrima a ɔbɛrima awu, ɛnyɛ adwuma. Sɛbe, kɔte krawa, wotumi di nanso ntumi nwu. Obi wɔ hɔ nso a ne deɛ no koraa deɛ ɔntumi nni. Pakyɛw India dɔkta ɛto ne nsa de afrɛ wo sɛ bɔ mmɔden a na bra. Spiritual marriage, nneɛma bebree da ɛso basaa basaa. Wowɔ ani yare, wowɔ ani problem, India dɔkta se fa bra bɛsoɛ. Ɛyɛ glaucoma, ɛyɛ cataracts, anaasɛ ɛyɛ ebia scar na aba so, ne so ayɛ wisiwisi. Abusuafoɔ yɛn mu bibiara adwo mu bibiara akɔ aba. Aha yɛ Kumawu Television. Nɔnso abɔ na ɛduru fiada si a na sɛ ɛyɛ time with India spiritual doctor. Nkɔmmɔ wei ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛfa ɛyɛ ayaresa ɛho na ɛyɛ sunsum ne honam ani. Eti ɛbrɛ so sei na sɛ ɛgye nkonya a na kyerɛ sɛ watie bi na ɛtumi ɛdɛn aboa wo paa. Na wohwɛ ɔbrɛ no a nɔnso abɔ pɛpɛɛpɛ pɛpɛɛpɛ. Nti frɛ obi na obi nso mfrɛ obi na monkaka mo sɛ berɛ no aso. Time with India spiritual doctor yɛatena ase. Ɛnɛ nso yɛbɛdi nkɔmmɔ paa. Ebi a ɛnɛ ɛna ɛyɛ da a ɛdi kan a wo ne yɛde ahyia. Edin no yɛ India spiritual doctor. Na yɛka sunsumsɛm paa na sɛ yɛyi nipa mmienu a India ɛka ho. Sɛn sɛ wabene yie paa, wabene papapapapa. Na papa no nso nim fam. Menim adeɛ a ɛyɛ haw sunsum anaa honam ani a wɔde akɔ ne nkyɛn a wantumi ammoa wo. Ɛno nti no, ɛnnɛ wahu yɛ yi, ma no nya ahotɔsoɔ ne anigyeɛ ɛmfa ma wo. Na tra hɔ din na nkɔmmɔ a yɛba bɛdi no, ne tie bi paa na ɛbɛboa wo. Na yɛdi nkɔmmɔ wie a, na afei India spiritual doctor ne numbers no wafrɛ na wo ne no adi nkɔmmɔ. India spiritual doctor n'akyira kwan wɔ Kumase. Ahenema kɔkɔben retii mu. Wo nsa nifa so signboard si hɔ kakraka. Nipa nsa da mfimfini awia ɛda mu. Ɛhɔ na India spiritual doctor Obutu a ɔbɔ adwuma den de aboa Kumase man ne Asanteman nyinara. Nti hyɛ no nso paa ma me. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Tie nie, ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda na Kwasiada India spiritual doctor wɔtena ase a ɔbɔ adwuma a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ma me kan fa numbers no ɛma wo na yɛkasa wie a wafrɛ India spiritual doctor na afei no wo ne no adi nkɔmmɔ. Numbers no ɛyɛ 0240 55 36 82 0240 553682 Wei ne India Hospital Doctor number a madi kan de ama wo nti twerɛto baabi yie paa yɛpo a na wafrɛ papa no na ɔne no adi nkɔmmɔ. Yɛfrɛ me Baka Yoko, me Nyankopɔn ne so dwumadie yi me na medi ho kyɛ me fi saa mmerɛ yi de kɔsi sɛ nnɔnwɔtwe ɛbɛbɔ ansa na asɔre firi nkonnwa so na ɛnkyɛ mɛkɔ India Hospital Doctor nkyɛn makɔ akɔma no akɔ aba na ɛnɛ yɛdi nkɔmmɔ na ansa na no ma mentwa me ho mmra meba a na yɛde nkɔmmɔdidi no atoa so. Twɛn me, menkɔ baabi a meba sisi ara. Yoo anuanom adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te ne nka yi bɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ara te me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ nipa bebree oh nnɛ mɛkɔ kyena mɛkɔ nnɛ mɛkɔ ɛnɛ kyena mɛkɔ ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu Wakɔgye suahunu ne nteteɛ de aba abɛpue mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe Eitim redi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wɔ sɛ pɛ baabi na ɛfa. Atuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ Wo deɛ woakyinkyin, woanante, na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbe 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, ahobammɔ papa, ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛrefa so. Woadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ merebɔ, m'adwumasɛm, mereyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Barima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meresom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o, sɛbi ɛnyɛ adɔ, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wo deɛ ansɛ fa bra bɛpiem India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nimdoko anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a yɛne wo bɛtena ase. Na nea ɛwom biara ne a yɛnyɛ adi ama esiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛanya ado mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie. Na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia. Ɛna ɔgyaa hɔ kɔɔeɛ. Ɛno nti da biara ɔbɛda a ɔbɛsɔre no wabɛkyerɛ wo sɛ agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka a, deɛ India dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne ne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India dɔkta wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 18 a, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo, na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ, adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fi. Abusuafoɔ, yɛatwa yɛn ho aba, na sɛdeɛ mekaeɛ no, meka sɛ, sɛ yɛtwa yɛn ho na sɛ yɛba a, mɛkɔ India spiritual doctor nkyɛn na makɔma no akwaaba. Sɛ me ne wo kasa yi, India atena ase. Ma menkɔ na menkɔma no akɔ aba. India, mema wadwo, mema wakɔ aba. Ya obi adeɛ twɛdeɛ da ho. Ɛɛ twɛdeɛ da ho ho. Ɛnyɛ bɛtɛ. Nɛs that's why wapata ntɔkwa pɛn no. Nɛbi na sɛ bɛrima tenten gira mu si ne ne Ghana fo ma no. Ɛda ɔna hɔ kwa. India sɛ fie bɔkɔɔ. Obi aho yɛ. India ɛna yɛ fiada du fiada sɛ ɛna sɛ ɛɛ ayɛ anigye ama adɔfoɔ a wɔhwɛ ɛɛ Kumawu television na India sɛdeɛ mekae no yɛka sunsumsɛm paa wabene papapapapa nyame nti wabene paa pɛ sɛ ɔde nyame nti ka ho nyame nti wabene mo nyame nti wabene nti ama sɛ obi agya bi na sɛ ɔdi ho adanse a wɔde nsa si ne bo sɛ India ho asɛm na wɔrekan anaasɛ India na wɔkamfo de ama obi na odwuma wodie no Yɛbobɔ nsɛm bebrebe so obi a ɔpɛ ahobammɔ, wɔ abɔfra ketewa bi, ɛdam, sika, ɛɛ galamsey, sika kɔkɔɔ ho nsɛnsɛm, ɛtwerɛ yadeɛ, kyɛ sɛ nneɛma na ɛyɛ bebrebe na wodi ho dwuma. Na yɛka ama no kɔsi sɛ wonyɛ sikaduro, mhm. na mmom wokyɛ sika kwan. Ɛdɛn ɛna ɛma wo woda so kɔ saa kwan sɛ wokyɛ sika kwan? Baka meda ase. Momma yɛnna Otumfoɔ Nyankopɔn ase na oye n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Sɛnea ɛteɛ ni, wohu sɛ sɛ wobɛkae wɔ Bible mu a, Solomon ka kyerɛ Otumfoɔ Nyankopɔn sɛ, ɔsrɛ no, ɔma ne nhia no, na wanka sɛ Awurade bi nni hɔ. Baka ɛnnɛ sika ama nnipa ayɛ mmɔbɔ wɔ asase yi so. Na sɛ nti ɛte saa ne sɛ, ɛnnɛ mɛtumi aka sɛ sika koraa yɛ mogya ɛkyɛn biribiara. Sika yɛ mogya kyɛn biribiara. Ɛkyɛn biribiara. Sɛ nti ɛte saa sɛ, sɛ ɛni wo ho a, ɛte sɛ ne mogya ni wo ho pɛpɛɛpɛ. Na ɔmo ayɛ ha. Mo, ɛno nti na Otumfoɔ Nyankopɔn se, ɔno no ɔde ɛna ɛna nsia na ɛyɛ n'adwuma, ɛna ɔde da ko ɛgyee n'ahome. Na na ɛna no so a na ɔde yɛ n'adwuma, ɛda biara wɔ adeɛ a na ɔde yɛ. Ɛno nti ɛna yɛpɛ sɛ ɛnnɛ yɛfa saa dwumadi yi ne yɛkyerɛkyerɛ kwan a nipa dasani bɛtumi anya sika de ato ne bɔtɔm na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya ado ɔnkɔ yɛ dɛn ɛnkɔfa obi adeɛ na ɔkyena nko akɔ akɔdane ne ɔhaw ɛde ama no. Na wobisa me saa question bi mɛda ase paa sane sɛ yɛ dwumadie kɛseɛ. Ɛnnɛ baka sɛ wonni sika koraa wo yere sɛbi ɔbɛda nkyɛn koro ɔbɛhyɛ nika ɔbɛhyɛ trousers na owie a ɔsan ka kyerɛ sɛ ah wode nea wonim ani simple because of sɛ sika ni hɔ simple because of sɛ nkwadaa mmienu mmiɛnsa na ma wɔn mu ntumi nhwɛ wɔn na ɛdeɛ na ɛde hwɛ wɔn ɔpanin bi a ne wɔfa ase baa ne nkyɛn bɛsra no na ne wɔfa ase ne kɔ na ɔka sɛ ɔfa meekɔ o ɔsi yoo ɛne nyame nkɔ na ɔsan akra ɔfa meekɔ o ɔsi yoo ɛne nyame nkɔ ɛhɔ ara na aberanteɛ no egyiga akra kɔ sɛ ah ɔfa na ne nyame nkɔ ka esi fa he na ɔba aka akyi ne nyinaa ne sɛ ɔmma ne kudi l'argent cash sika na wɔmfa yɛ dɛ ɛnkɔ ɛno nti sika yɛ adeɛ a ɛho hia paa ɛnti da ne da metaa ka sɛ maka tumi mmienu na ɛwɔ wiase yɛka sɛ wobɛka sɛ oh, ɛyɛ nyame tumi ne bonsam tumi sɛ na bɛtoro bonsam ne tumi ɛyɛ sika tumi ɛne nyankopɔn tumi ɛnɛ sɛ wokɔ aban mu a wokɔ ahemfie ahodoɔ wokɔ nnwumanwuma ahodoɔ mu edwa so sukuu mu obiara pere apɛ sika sɛdeɛ da bia meka sɛ baka ɛnɛ india doctor sɛ nipa ne nipa nko na mmom nipa ne sika na ɛbɔ atwɛdeɛ wokɔto sɛ partyfoɔ mmienu wei party wei na ɛyɛ na wei party wei nyɛ na obiara ɛrepere apɛ ne deɛ Hwɛ mmerantewa yi nansa kakra yɛbɛka a wɔn sɛ wɔn kɔ akɔbɔ bɔɔl wɔ aburokyiri. That time sɛ na ɔnabo nante kyew sɛ bisa ne wɔ hɔ. Wɔsɛ wɔn afa sika no a maa yɛ mmɔ. Ɛhɔ a mpanimfoɔ kikirikikiri sɛ sɛ $3 million sɛ gye sɛ ah gye sɛ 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 Mike wɔn ne bituma ka saa story no. Ɛɛ mo afa sika maa yɛ mmɔ. Esika tumi that time nyɛ bonsam tumi. Eti bonsam na ɛka kyerɛ nkwadaa no sɛ mo a mo mmɔ bɔɔl. Ɛyɛ sɛ de sika aba. Ne mmom sika na na wɔn hwehwɛ no. Baka menim obi a ɔyɛ adwuma bi na adwuma no a ɔyɛ no wayɛ mmerɛ koraa ohunu sika a na ne ne sɛ ɔbɛsi akeka ne ho no ɛyɛ soronko kwan so nti sika deɛ yɛsrɛ sɛ obi biara bɛtumi ayɛ dɛ ɛnyɛ bi na ɔde abɔ ne ho bra san sɛ sɛ woto hia mu a wonyɛ mistake na sɛ ɔtena hɔ ma ne hia wo a baka berɛ bi ɔbaa me nkyɛn ɔne sister bi wɔ akuraase ɔkɔ maame no afuom ɛ ɛdeɛ deɛ na ɔnyɛ maame no ɔba a wasoa gya de aba Na ɛduru Kwasiada akura no ase mu twe kakra na wakɔsa nsuo abrɛ maame ama no de asi ne nneɛma. Kyerɛ sɛ mɛka sɛ wadane maame no maid koraa. Na ɛyɛ bi baa kurom hɔ ɛna obi firi Kumasi kɔɔ hɔ. Ɔkɔɛ na ɔma abaayɛ no sɛ nsuo maa no sɛ aberanteɛ hu ɛɛ gay n'ani agye no ɔso ɔpɛ no. Wɔso ɔpɛ na ɔba na agya oyi sika kakra maa no. Afei deɛ aberanteɛ adeɛ kye kɔɔ hɔ no ma ne maame ama aberanteɛ no wɔn sɛ hwɛ no wɔn si ha biem na ne ba no aware. Ei! Sika kakra 100 Ghana. Aberanteɛ firi Kumasi ɔba ɔma no 50 50 mmienu no, ɛnɛ deɛ ɔba no aware. Hwɛ, ɔkɔ wɔ nyina, ɔkɔ nsuo, ɔyɛ wei di ma wo, maame no nyinaa werɛ fi, all because of sika. Na wei na ɛyɛ bonsam na ɛyɛ sika na ɛyɛ ɛno. Nti yɛka kyerɛ obi bi asɛ ne mu no baka ɛkwan a bɛfa so ɔbɛnya sika no nso so yɛ asɛm. Ɛno nti wahu na fɛ sika bra mɛma wo say no. No, it's never true, it doesn't exist. Sɛ ma me nsɛn ma wo. Mo Otumfoɔ Nyankopɔn sɛ wobɛsɛm wɔ ne mu fifire na mfifire no ayɛ aduane ama wadi, na sɛ ɔpa kyerɛ sɛ ɔsɛm wɔ ne mu fifire, fifire no ɛbɛyɛ sika ama wode bi atɔ aduane adi. Ɛno nti neɛ ɛteɛ a na ɛteɛ ne sɛ mprɛ pii adwuma bi a woyɛ bia no, ɛbɛyɛ sɛ wobɛnya nsiakyi baa. Nsiakyi baa ne huhu mu afa ɛde abɔ adwuma no ho ban. Menim aberante a ɔfiri ɔma zi ɔba mekyɛ sɛ doctor mma me bɛfa no ma bɛtena akɔ anoma nye nkwanta na berɛ bi tie fie na berɛ ne ana ɔsoma asoma na mesi ne nneɛma kakrakra ma no, na berɛ ne sɛ no sie guru deɛ ɔkɔ adwuma ne mbɛkɔ. Nti berɛ ne me ba meboaboa na wɔbɔ table kakra mesɛ me start atɔn bolt and nut. Oh, makɔ so ɔtɔn bolt and nut, ɛkɔ so biribi a ɛyɛ kama. Nti ɛhɔ ano sɛ, ah, saa na ɛteɛ deɛ, ɛneɛ nkurɔfoɔ exhaust pipe ne ade ade menyegye nka wɛ so. Ɔstart wɔyɛ saa pɛ, wɔn store so ɛyɛ akɔla yi ɔba wɔ sɛ yɛpɛ baabi de ne fa. Afi ah, aberante no adwuma kɔsa fere prɛko pɛ na adwuma no nyinaa start ba fo. Ɛno ti sɛ wote wɔn abɛyɛ adwuma no bɛkɔ so a, wɔpɛ sika no bɛ sɛ wodɔ afuo, sɛ wonyɛ mmoa, sɛ wodi dwa, sɛ wowɔ magazine, sɛ woyɛ aban adwuma, ɔwɔ sɛ wotumi nya sunsum nsiakyi baa anaasɛ sunsum ahobammɔ de ta adwuma no akyi. Maka obi wɔ hɔ nom, adwuma no ɔbɛyɛ bɛtua ne ka, onim nsa nom, onim basabasayɛ, ɛnso sika no tɔ no bɔtɔm anaa ahye. Nim deɛ ɔde sika no yɛɛyɛ. Onim na ɔdeɛ papa bi a ɔtɔ kooko ɔbɔ nsu nkwantaa nkyɛnse dan ɛm sɛ nkyɛnse koko sɛ nkyɛnse dan hɔ baabi na ɔsi, "Doctor, mekɔgye sika yi a di wɔ di sika no ma mi a mi sɛ sika na so ɛm sɛ mede sika no bɛsi a ne sika no so ate." Nti ɛyɛ yɛ ama me fa akwan bi so maame yere kɔɔ ne maame nkyɛn na mesi mehwɛ adeɛ. Ɔne me ma mmienu mu nyinaa kɔɔ safoa bi ne safoa bɛyɛ sɛ 6 na ato ano. Mesan wɔ first gate ne nyinaa mede ato ano, mede ano so mayɛ no correct. Ɛso nkɔgye sika no ba ne so ate. Maka asɛm yɛ nwanwa. Ɔbaa yi ne tena aseɛ na wonim onua ba a odi n'akyi sɛ aa ne nua no ɔtɔ koko no wɔsi fie okun ase ne fie na wɔsi no sɛ daakye bi ɔde bɛma ne yere ne ne mma. Saa na ɛteɛ deɛ a, ɛneɛ ɔbɛma papa no abɔ ka na wɔtɔn saa fie no ahyɛ. Nti ɔdane ne ho aponkyerɛni, nti ɔde sika no kɔsi hɔ a na wabɛtena so na watwe sika no na ɔde kɔ. Nti ɔbaa hɔ a yɛyɛ adeɛ ne yɛde mu ano kɛ sɛ ɔde nya abotrɛ ɔkɔ ɔyɛ adeɛ na ntumi wɔ hɔ a ɔfrɛ so, "Doctor, baabi a mede me sika no si no, obiara matɔ ne kooko so ɔba bɛgye ne sika. Mekɔ sɛ ɔmo sɛ ɔmo de sika no gu Ghana must go mu. Mekɔ sɛ mekɔ bie sika no ayi a, aponkyerɛni na ɛda mi meyɛ ma hye me papa no kora. Meka kyerɛ sɛ anadwo no du deɛ mentua sika no wɔnkɔ wɔn so. Ɔsrɛ m ne bɛɛ kɔ sukuu ahomakye bɛɛ 3:30 san sɛ hɔ no village kakra no kaa ne tu ahomakye 3:30 na abɛkum ase. Nti 3:30 ne pɔn a ɛgye sɛ next day, next market day na ɛsɛ ɛɛkyɛ. Nti wɔdwene wɔn sɛ apapa no so wɔnyɛ bi deɛ na ɔkɔ akɔyi ɔkɔ abonkyerɛni na ti sika no so na ɔfrɛ wɔn anadwo tan na ma da koraa baasa na kɔɔl ne si ba na me fa yi ɛna sɛ, 'Doctor, menyɛ ne nam so ku no.' Okum abonkyerɛni pɛpɛɛpɛ. Adeɛ kye ne onua wu berekum, onua baa wu berekum. Okum abonkyerɛni, onua baa na wu na edi bɛɛ na adeɛ kye mmienu fún no onya akɔ no a wu de mi nti ase a mɛkɔ wɔn nso okum mi ka kyerɛ sɛ wɔn hye no na ɔhye no ɔkyenkyen saa na ɔkɔ sɛ, "Ah, onua baa yaka mi ahyɛ mu ahomakyia anadwo ahomakyia na ɛte sɛ wasensene ne mɛtɛm kafre ne mɛfrɛ ne ɛkɔɔ yɛ a ɔsi mɛka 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 mɛbrɛ adwuma no a wɔyɛ no. Ɔsi fi okun ase nti sɛ ɔde mama ne yere ne n'ayi nti saa na ɛteɛ deɛ a mɛhye ne sika na wabɔ ka okoko na wakɔ akɔtɔn ne kun ase fi na ɔde aba abɛtua ka na gɛɛ no ɔnwu adeɛ na wahwɛ wɔ yɛ de yɛ ase na sɛ ɔsi kan asɛm nyinaa bi ɔsi wu ɔyɛ no saa na apotire ne nan. Nti ɛnɛ sɛ wotoɔ na woyɛ sika adwuma na wo brɛ na wo pɛ sika na wafa ho banbɔ anka ho a, deɛ bia ne ɛdaadaa wo ho. Baka sikaduro ni baabi a adeɛ wɔ wiase ɛni hɔ. Sikaduro ni baabi. Ɛni hɔ. Adeɛ wɔ wiase ɛyɛ mogya sika. Mogya sika. Ɛne gyina Nigeria fɔ frɛ sɛ blood money. Na sɛ ɛka sɛ sikaduro deɛ a, in other words ne deɛ a wokɔ di aduro na ade abɔ wo sika ho ban. Ɛno nyɛ neɛ wokɔ akɔtena hɔ sɛ na awotwe bi akɔ akɔyi 10 million afiri wo baagi mu wɔwɔ bi kɔda wo dɛm ɔbɛfe ɔbɛ ɛno nyɛ bia. Na sɛ yɛka sɛ sikaduro, sikaduro koraa no yɛ sɛ wowɔ sika. Na wɔyɛ wobɔ ho ban. Adwumadene. Na wobɔ ho ban. Na wobɔ ho ban. Na sika no ka na de bi aba. Wohu sɛ wokɔ akuraase a, deɛ nti a mekasa meka nkuraase asɛm sɛ wosɛ woma akuraase nti bi ɛhɔ na menim. Nti Nkran ne Kumase nneɛma deɛ na menim. Wokɔ akuraase a, yɛwɔ anoma bi wɔ yɛfrɛ no sɛ times. Yɛde no hyɛ cage mu ne yɛde akɔsɛm nwura baabi a tams no wɔ bebree na wɔsu feefeefeefe ɔsu bi a ɔsu ɔsu ara na tams no bi aba na wabɛhyɛ apa no mu na akye no. Wate ase? Ɛno nti sɛ wobaa na woyɛ sika adwuma a, ɔwɔ sɛ wonya adeɛ bɛbɔ sika no ho ban. Na sika no a wobɛnya no wokɔ abɔnten ɔsan amana abɛto ne nua. Nnipa bebree sika a wɔbɛnya no, sika no mmɛto ne nua mmɛto no. Sɛ na ɔkɔ adwuma na ɔnya 5 million, ɛna ɔdie no ka 1 million na ɔde bɛto hɔ a, adeɛ kye na ɔkɔ adwuma na ɔsan nya another 1 million na 50 Ghana na ɔde ba a, nea ɔde kɔto hɔ no ɔbɛba ne ɛse ne ba ayare ama ne ba atam sika no de akwadaa no kɔ hospital. Te tɛm bi ɔkɔyɛ adwuma na ɔde sika no ba ɛmmɛto ne nua. Sika so ammɛto ne nua, ɛntumi ndɔre. Hwɛ sɛ woyɛ mpɔnkye anaa odwan. Woyɛ odwan na ɔbɛwo a na ne ba no awu. Ɔbɛwo a na ne ba no awu. Ɔbɛwo a nti nnua no ɔbɛdɔre da. Ɔmo nnɔre da. Ɛno nti yɛ se ɛwɔ sɛ wonya ahobammɔ soronko na wode ka w'adwuma no w'adwuma no yɛtumi atu mpɔn. Yɛnim obi a ɔresate adwuma no. Ne bi a mɛka ɔbɔfoɔ sɛ ɔresate adwuma no ɔtɔn kyingɔm. Ɛnɛ ɔtɔn kyingɔm no ara gye adum store. Ɛnɛ watɔn kyingɔm no ara de atu kwan. Watɔn kyingɔm no ara de kɔ China kwan so, de kɔ Dubai kwan so. Wo nso wohyɛ ase na wo papa frɛ wo. Ɛtɛm sika 100 million, 200 million, 500 million, 5000 Ghana cedis de ma wo. Ɛnso ɛnɛ 100 Ghana cedis kura ni adwuma no akyi. Ɛnso obi nso de 5 cedis. Ɛnɛ wɔtumi akɔ n'anim. Etu bisa sɛ saa nipa no ɔyɛ nipa soronko anaa? Wɔyɛ bosome nko ba te sɛ wo a, n'adeɛ deɛ yɛ dɛn? Eti nipa biara sɛ ɔyɛ aban adwuma mu, sɛ ɔyɛ deɛ adwuma mu, sɛ ɔyɛ deɛ adwuma mu, wohia sunsum mu ahobammɔ sɛ ɛbɛyɛ adwuma no a woyɛ no sika no a wopɛ no, onua bɛsan bɛka ne ho ne sika no atumi ayɛ dɛ adɔre. Baka yɛmfa no sɛ obi yɛ adwuma da bi onya 20,000 20 Ghana cedis a day. Bosoom yɛ 600 Ghana cedis. Afe yɛ 7,400. Eti saa no do ka capital na ɔsɛn kɔ ɔsɛ triple anaa ɛdɔbo. But sɛ sɛ bɛ triple anaa sɛ bɛ do na asɛn ɛɛba n'akyi. Ɛno ti yɛ se wohia sunsum ahobammɔ ɛde ma wo sika. Nti obi ka kyerɛ sɛ ɛna bra ɛɛ fa wo bra no bɛyɛ sɛ ma it's never true. Nea ohia ne sɛ baka wonim sɛ yɛn tena kurase yi sɛ obi yɛ afuo na sɛ afuo no yɛ fɛ na ɛmmoa awie a dɛn na ɔsɛ woyɛ? Nea ɔsɛ ɔyɛ sɛ ɔsɛ ɔgye afuo no ho ban. Nti bɛbɔ w'adwuma no ho ban. Hwɛ adwuma a woyɛ. Wokura na ade obi wura adwuma ɛne nipa no abɛyɛ yie agya wo. Master bi baa me nkyɛn ɔwɔ Accra road Adwoso side hɔ ah ɔsɛ doctor na ma pata ɛkɔ bɛyɛ sɛ half acre nkunya na ma hyehyɛ ne nkurɔfoɔ firi nkran ɛkɔ ɛ aban mu mpanimfoɔ bɛtɔ me nkunya nyinaa nanso doctor ɛnɛ ma yɛ mmɔbɔ hmm. me nkɔla na ɛnyɛ adwuma no ma kɔ mmoa wɔn mu hmm. obi a ɔno no yɛ master ɔwɔ no nkɔla hɔ kandifoɔ no ɛnɛ de n'adwuma no asɛe na n'akɔla baako hu ne mmɔbɔ afa n'adwuma wɔnya n'adwuma no abɛboa no na ɔkɔ ne sɛ akwa no si teatea ne yɛ ne nneɛma a yɛ a na yɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔnom aduro wu ɛho bebree nnipa bebree wɔn yɛ adwuma nnɛ wɔn kɔ na nyɛ baabi agye na wɔn ankasa ayɛ mmɔbɔ wɔn anya ahobammɔ ama wɔ adwuma no nti wɔ adwuma no sunsun no nkanto no hwee nim edu anadwo 12 kɔbɔ 1 o'clock a yɛbɛkyɛ obiara de ama no woyɛ wodeɛ wɔn yɛ ayɛkyɛ bi ama wo Nti sika no deɛ ehia ne mu kwan a bɛfa so abɛnya sika no ɛne ɛkyerɛ wo no sikaduro no ɛni hɔ na nea ɔne sɛ wombɔ w'adwuma no ho ban ama adwuma no ayɛ dɛ akɔ so na wɔyɛ wɔ blood money blood money deɛ ɛne deɛ yɛde nipa na ɛyɛ na ɛno yɛnyɛ no yɛaso yɛyɛ ɛne yɛwɔ no ahodoɔ bebree owu a yɛtumi yɛ yɛmfa nsia ah, India sɛ sɛ eh, sika nkɔmɔ yɛ die yi mm. wɔn kasa mu nyinaa no yɛ sɛ nipa nipa na sɛ nipa koraa no ɔdoma nko abu sika ka nipa ho pɛpɛpɛ na mmom ebi yɛ kukuhwe aseɛ ne efie sodifoɔ tumi bi a ɛsɔre tia nti na akɛ nneɛma bi ahyɛ na sɛ deɛ woka sika kwan da nipa ho bebree na onim na yɛnim nyankopɔn bɔɔ sika frɛ nipa mhm. sɛ nti ɔka saa ɔbɔɔ sika frɛ nipa wɔse me na sika ne dwetɛ ɛyɛ me dea na mebɔɔ nipa dasani sɛ mesu ne me nsɛ so ɔtumfoɔ nyankopɔn ɔyɛ ɔdefoɔ ɔyɛ nimdeɛfoɔ na ɛsi dɛn na ne mma ntumi nyɛ sika ntɔ aduane ni baka nnwuma a yɛka obi ntie yɛn ɛka bi ɛda no so aduane kɔ ntumi nidi light bill aba water bill aba ne ba yare ne ba baako yɛapam ne school fees awo aka ne yere na advance nso aso a ɛfiri bɛyɛ last 2 months ɛfiri wura gu so a na ɛda ne ka na ɛbɛyɛ dɛn ɔbɛkɔ deɛ sɛ na ɔbɛka kyɛ firi wura ɔbɛte ase nkɔ baabi a saa asɛm a wɔ hɔ ara kɔ akɔ akɔduru asɔre dɛm ebi sɛ ɔkɔ yɛn nsɔre nsɔre no a sɛ nna no kene de Japan kan no wɔse ɛ wosɔre dɛ kɔpɛ sika so nkɔpɛ sika wo wasɔre dɛm wɔ sɛsi a yɛbɛma ma akɔtena pulpit ne soro hɔ wo yɛ mfrɛ wo hɔ. Kyerɛ sɛ ɔnabɔ aba ɔbɛyi sika. Ɛgya wɔ ne ho. Ɛgya wɔ ne ho. Na awerɛhosɛm ne sɛ wokɔ asɔre a ɛɛ yɛbɛbɔ afɔdeɛ ɛnti 100 million fɔ nsɔre na ɔma sɔre, 10 million fɔ nsɔre na ɔma sɔre, 5 million yɛbɛgye agye coins. Wɔn wia ne agurupu wɔn mu a wɔn anya sika no mu nhyira kakra aka no yɛsɛ ne asɛn na mo ka kyerɛ saa nkurɔfoɔ yi, wɔn sɛ Nyame nhyira mo. Wɔn kakra na aka wɔ hɔ no a wɔn ni nkɔfo wɔsan de nhyira ne ma no, wɔn nso ayɛ mmɔbɔ. Ɛna asɔre dɛm, wokɔwura asɔre dɛm na atumi tɔ nkunya 100 chairs, cement 100 bags a, woyɛ elder, no doubt about it. Yes, mini madamfo sɔfo bi a, ah, wurade, odi sɔfo kuro onya a wayɛ ne wɔyɛ bishop. Ɛy, o bishop yɛ kwakwa mu yɛ wura mu yà ó dín no all right ama ne sɛ ɔn ɛnti sika ne deɛ numa kan ɔse na ɔbɔ sika deɛ waha amanfo, nanso wɔn a ɛno ti ne yɛ ka yɛ sɛn sɛ sika ne dwetɛ yɛyɛ papa Otumfo Nyankopɔn dea. Bra ne yɛnkyerɛw ne kwan. Ebi kora adwuma no a woyɛ baka na nyɛ w'adwuma. Ebi kora adwuma no a woyɛ no kwansidie bi wɔ ho, especially wɔn a yɛyɛ shop ne adeade no. Obi wɔ kora baabi a ɔyɛ ne shop no kora ne yɛ nsuo bi ti. Ebi kora baabi a ɔyɛ ne shop no kora anka ne tete ne nneɛma bi kɔ so wɔ hɔ. Ebi kora nneɛma bebree na ɛkɔ so. Eti wɔn ama ne ahwɛ saa nneɛma no nyinaa. Mini maame bi ɔbaa me nkyɛn wɔ Kotokotogo. N'adamfo ba a ɔsɔɔ ne nsa ɔkɔgye koko bisa ne maa no sɔɔ ne nsa de ne kɔɔ Togo. Ewi aseɛ na berɛ yi kɔ China kwan so, ɛkɔ Dubai kwan so. Na maame no afei de Togo koraa no Nkran. Ɔkɔfiri nneɛma wɔ Nkran, afei de wi asɛ Nkran ɔntumi nkɔ na ɔtetɛ. Ei, ɛyɛ asɛm. Na kyerɛ sɛ asɛm a woka yi, deɛ wɔhwɛ yɛ no, wayɛ adwuma, adwuma ne nkɔ so. Ɛnna wate India spiritual doctor nka. India waba, waka ne nsɛm nya de akyerɛ wo. Saa nipa no, baabi a ɔyɛ adwuma no, wotu anamɔ tumi kɔ baabi a nipa no yɛ adwuma na ɔkɔhwɛ grounds ne sɛ baabi a wote kɔ a wodi dwuma yi, ɛhɔ te sɛe. Sɛdeɛ woka ebi a nsuo bi ti da hɔ, ama bi na amammerɛ bi na ɔsɛ woyɛ ɛna wonyɛ, ɛwɔ sɛ nneɛma bi tutu yie ɛna wonto saa nneɛma nyinaa woyɛ ma saa nipa no. Baka, meda ase. Yɛtena ase, wone sɛ wode ka ba mɛ sɛ yɛwɔ the four or the five elements a yɛde wura nipadua bi yɛ no. Wo maame din, wo din, baabi a ɛwɔ, baabi a ofiri. Yɛhwɛ saa nneɛma nyinaa na ɛkyerɛ sɛ ampa yɛnkɔ saa bea no kɔhwɛ mu a, yɛbɛkɔ akɔhwɛ. Na yɛn mewɔ adeɛ baako a meyɛ no maso yɛ boro adwene ne nte aseɛ so. Woyɛ adwuma no apɛ sɛ ɛdɔm ɛdɔm paa na woyɛ asɔre. Ɛdɔm ne mma. Ɛdɔm ɛbɛba so wɔawe ani wɔ mo ho. Ɛgya bi ani wɔ mo ho. Sɛ wo yɛ sɛ dɔkta, ebi a mepɔn asɔre wie a sika bɛka ada me werɛ ho ne nti ka megye ka me ma me. Mewie asɔre nyɛ sika na ka moto yɛ 17 cedis. Oh. Nyame ɔmfa nkyɛn. Ɛnyɛ sɛ yɛsere wɔn mo. Adeɛ biara wɔ n'akwankyerɛ ɛne direction wɔ hɔ. Woba na wopɛ dɔm, obi atɔ asɔre 20 years, 17 years, oni direction, ne direction nka. Hwɛ nipa na wɔn ba yɛ aso yɛ no. Baka so ɔtena wɔ anim sɛ ekim a, ɔpɛ sɛ ɔka n'asɛm baako mmienu mmiɛnsa kyɛn sɛ ampa asɛm no si. Nyɛ saa wo nipa ɔngye wo ndi. Wote aseɛ? Asɛm bi a ɛwɔ ne life mu, asɛm bi a atwa mmerɛ bi atwam, wotena sɛ na ɔpɔnkye sɛ mama sei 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 na ɛteɛ, daddy sei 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 na ɛteɛ, sei na ɛkɔɛ na ɛkɔfa a wei baayɛ. Wɔtɔ sɛ so dɔkta ampa. Ɛno wagye wadi prɛko pɛ. Woyɛ sɔfo, woyɛ nyamdwuma, woyɛ wei. Wonni saa nni no a, nkurɔfoɔ mbɛda wɔn aba. Sɛ nanom bɛka ɛ. Asɔre a wote a wosɛ asɔre no egu no. Wasɔre mpanimfoɔ mo boa ma asɔre no kɔ so. Wɔn adwuma nyinaa egu. Nipa na ɔba na ɔbɛbɔ afɔdeɛ koraa na ɔkɔ afɔ koraa na n'adwuma ne nsa ɛna na ɔbɛba a ɔmma bio. Saa nkurɔfoɔ no pɛ sɛ wɔn adwuma ntu mpɔn. Ɛnna no mekɔ mekɔto kɔbɔ afɔdeɛ 100 million, ah, me ship bi ana lɔkɔ o, yɛsɛ agya ship no me ne me nneɛma nyinaa yɛ yie. Ɛtɔ next time bɛbɔ 200 million na me meka sɛ ɔbaa bɛbɔ 10 million ofiri ɛ ɔkɔ a pɛ ne so o akorɔfoɔ bɛbu no store ani. A ne ma hɔ bɛɛ ɛyɛ bɛɛ 50,000. Yàfa ne nyinaa bɔka ɔbɛ dɛ ɔbɛto kɔlɛhyɛ. Ɛno nti ɛsiane sɛ sika Nyankopɔn bɔ fraeɛ no baka, hwɛ sɛ da kɔ wotu hɔ na 5 cedis kɔ anim butu wadwene tumi kɔ sorosorosorosoro. Yɛne yɛ sɛ yɛsɛ nnuama no bi ahyɛ wo nyɛ sɛ mi ahyɛ wo. Bɛrima kora bɛrima wotu no sɛ kɔm de wabɛbɔ korɔ, ɔbaa so so sɛ kɔm de na ɔbɛfa fon afrɛ ne old boyfriend na wakɔ gyina mu ama na ɔnyɛ sika kɔtɔ mu wɔdi ɛsiane sɛ kɔm. Eti India saa kwan no so no, yɛhwɛ ne sɛ yi wosi gyina wo sika, gyina wo sika, ɛyɛ nsɛm bi emu odu. Kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛ, kwan bɛn na wofa so gyina sika ma nipa? Ɛne ne yɛka sɛ gyinaeɛ ɛnyɛ sika nkwa ne gyina no. Yɛgyina fie. Efie ka ho. Yɛgyina adwuma. Adwuma ka ho. Yes, ɛna ebi wɔ obi yɛ company bi adwuma ni sɛ onimdeɛfoɔ na ɔkɔfa sɔfo aba na ɔgyidie na ɔkɔfa wei aba, wei ɔkɔfa ɔkɔfa ɛni market. Last last 2 months kɔ bi yɛ market bi wɔ Western. Nyame yɛ adum a, September mɛsa kɔ bi foforɔ. Mɛkyerɛ adeɛ baako wɔ awareɛ mu. Especially me fa nkramofoɔ de mewia mɛba Asantefoɔ de. Asantefoɔ kyɛ nkyene. Muslims kyɛ asikyire. Nkyene ɛdɛ, asikyire ɛdɛ. Ne nyinaa ne sɛ Nyankopɔn mmoa ma awareɛ no nyɛ dɛ. That's the spiritual aspect of it. Saa nso ɛna aba yɛbie dwa a, yɛbie dwa a, yɛbie dwa no awie no, mema mu kum dwan. Yɛkum odwan no wie de bɔ afɔre no wie wɔ hɔ a, ne yɛtwitwa dwan no nketenkete nketenkete bebree ne yɛde bi ayɛ mpusuo. Obi a ɔtwa bia ne yɛyi bi ama no adi. Wɔn sɛ nkurɔfoɔ yɛtwa mu no, sɛ mefa no sɛ ɛɛ ahodwo ha ne ɛwɔ a, obi twɛn kɔ Bantama, obi kɔfa kaa kɔ Yagyi, obi kɔ ɛɛ Segogope, obi kɔ Sehwidwaboso, obi kɔ Accra, obi kɔ Takoradi, obi kɔ Ɔboase. Ti saa nkurɔfoɔ no nyinaa de dwane kɔ. Ɛno nti sɛ yɛbie dwa na nneɛma ɛbɛba dwa no ase nipa baakofoɔ fa a yɛmpene no. Wofo a nkɔ afa dwa no na wɔn nneɛma na yɛbɛkyɛ wɔ hɔ no obiara de bi kɔ baabi. Nti obiara de bi kɔ baabi no na sɛ edwa no na wɔsɛle no no eti saa nkurɔfoɔ no nyinaa bɛba. Ɛno na ɛnam bɛfa so akyerɛw asɔfoɔ na wɔkyekyɛ nkurɔfoɔ kaa na wɔn sɛ nipa no bi saa wɔ kaa tie nie ne so akyɛ ne kaa wɔadwene ɔkesene meboa nea ɛwɔ mu nie. Obi wɔ hɔ a ɔyɛ popular musician, ɔyɛ footballer, kaa nyɛ ne na. Na sɔfo bi asan akyɛ ne kaa. This is the spiritual backing of it. Kyekyere mu fa kyerɛ yɛn. Ebi a nfa ti sɛ nipa na ɔbɔ nnwom no, ɔwɔ followers bɛyɛ 5,000. Eti sɛ ɔkyɛ ne kaa in spiritual realm no, watɔ ne followers 5,000. Ah. Yes. Nipa na wakyɛ ne kaa no. Yes. N'akyidifoɔ mu di n'akyi no. Ɛyɛ bɛyɛ 5,000. Nipa bɛyɛ 5,000. Nti ɔkyɛ ne kaa wakyɛ watwe nipa 5,000 aba n'asɔre. Spiritual realm. Spiritual realm no. Adan ti na nipa no ɔwɔ kaa. Maame bi ɔnam afuo mu kɔ kwan tenten. Ɛkɔ no kɔ hia pragia ne bicycle ne moto. Ɛso onya bi. Onya bi. But deɛ ɔno anya bi ebi. Ebi no ne asan atɔ kaa ne bi de ama no. Adamra saa kaa ne tumi tɔ moto bɛyɛ 20. Na ne kɔ gyina Asante Mampɔn kwan yɛfrɛ sɛ Butoku. Saa mfomukɔ a Butoku kwan so wokya ama akuafo a, akuafo 20 na bɛnya motorbike de akɔ afum. Yɛde kaa no atɔ, yɛde sika no atɔ kaa kyɛ nipa baako a ne followers yɛ 10,000. In spiritual realm no, watwe nipa 10,000 aba n'asɔre. That's the meaning. Na wo te ɔtwe bɛwe atɛ, wo nipa baako obi anim wo. Enti ɔde moto kyɛw anaa kaa kyɛw a watwe nipa baako. Wɔntwe nipa, asɔre no wabɔ ka. That's the meaning. Enti obi yɛ sɔfo, obi yɛ politician, obi yɛ nimdeɛ no ɔsɛn ɛtɔ ka de kyɛ obi ɔwɔ din a. Ɛnɛ India doctor kyerɛ the meaning of it and that is all. See, ɛnɛ de wa wa bi ani pa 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 pa. Saa na ɛteɛ. Na sɛ saa na ɛteɛ. Ti sika de obiara nyere no. Bɔ adwuma ho ban na nyɛ sika. Wonyɛ sika a sɛbe tɔn a wopɛ na wotu. Aduane a wopɛ na wodie. Wobɛtumi afo kaa koro ɛɛ Nana Mandela mekyɛ ɔse N'adamfo Ghana ni bi odii loto kɛseɛ wɔ aburokyire. Ɛna ɔsɛ ɔkɔtɔ ɛyɛ jet na buroni atwi no. Nti buroni no twi no wie koraa na ehia no a na ɔbɛka sɛ me buroni asom me da. India yɛhwɛ ne sei na kyɛ sɛ adwuma a obi ayɛ biara no a ɛnkɔ yie a ɔba w'anim a sɛ wɔ sɛ wogyina bi ma na wogyina ma no no na sɛ ɛnyɛ kwan baako na ɔfa so ɛyɛ obiara ne ne deɛ a woyɛ ma no ɛyɛ obiara ne deɛ na ɛfa sɛ sɛ nipa no ɛ wɔtɔn ntoma wɔ kejetia mm. anaasɛ ɛfa sɛ bank adwuma bi na wɔm mm. nneɛma ɛnkɔ yie a mm. sɛ nipa no ba a ɛno okuta ne nsɛm bibi na ɔde ba ɛyɛ ne nsɛm sika na wogye na ɔde agyina nneɛma ama no anaasɛ ataadeɛ anaasɛ mpaboa bi na wogyina so de ayɛ agyina nneɛma de ama nipa no anaa. meda ase Ɛɛ, yɛnyɛ atare no, mma yɛgye atare no sɛ ebi obi wa ne deɛ ne nsa nom, ɛtwerɛ yareɛ, anaa yɛyɛ biribi ama nipa no, wohwɛ a wɔka sɛ wɔmmra yɛ so yɛ a wɔmma. Ɛnde wobɛtumi de ne picture aba, anaa wobɛtumi de n'atare aba, ne na yɛ saa nhwehwɛmu de ama no. Na wei no sɛ yɛne wo tena ase ne yɛyɛ nhwehwɛmu a, yɛbɔ mmɔden ahwɛ adekodeɛ, ɔsɛ Nyankopɔn ama obi ahia nie. Yɛhwɛ adekodeɛ a alɔko sika, adekodeɛ a ama adwuma ne nkɔ so. Ɛyɛ dɛ ntina. Wohyɛ ase musa firi hɔ. Yes. Deɛ ntina, ade nti a Kwabena sika sɛm ayɛ rough. Ayɛ rough. Wohyɛ ase musa firi hɔ. Yes. Adɛn nti na Kwabena first mu ɔyɛ adwuma no aberante ba nti ɔse doctor first woba ɛɛ Morocco Morocco na afɛ bɛmo ntɔn mpaboa no Morocco SNT so Morocco wɔse na me metɔn mpaboa kyɛ obiara ewi aseɛ me mpaboa gye sɛ mekɔsrɛ obi mpaboa na na bɛgyina kwan ho ɛdɛn ntira ɔkɔɔ ne kurom buronya berɛ ɛna ɔtɔɔ nneɛma kakra de kɔɔ ne kurom hɔ owie na ɔsan tɔɔ bɔɔl ne gyesi wɔn sɛ nkurase deɛ ɛna wɔn bɔɔ gala na ɔgye fans ɛno ano onua baako te hɔ na ɔsɛ a wɔn ano ne nam ano ɔnhyɛ pii to na me me ba okura kɔ sukuu kwan me ba nene anim adeɛ na ɔkyerɛ adeɛ wɔ fie esi sɛn sɛ na de wɔnyɛ sika ɛbɛkyekyɛ okurom ha atɔ gyesi atɔ bɔɔl ɛna ɔde ne to fam nipa a na ɔne ne yɛ mpaboa adwuma nipa no di nokorɛ de ma no afei ɔde sika gyegye nkurɔfoɔ sika ɔmɔroko ɔde kaa ne ho ɛma ne de kɔma bɔga sɛ ɔmfa nneɛma mmra bɔga ne kɔkɔduru yɛ sɛ ɔkɔnya Train accident wawu sika no wɔ. Oh. Aberante danfo nyina no. Na nnɛ Otumfoɔ Nyankopɔn ada wo ma wɔahyia ɔne China ni bi ahyia wɔ Ghana ha yi a wɔn wɔ ɛɛ kantamanto sɛ wɔn de mpaboa ma. China ni n'aka akyerɛ ne sɛ sɛdeɛ wɔsɛ nya gyidi wɔ Ghana ɛɛ ɛɛ bra ne mu no nti no sɛsɛ bra no ɔkɔtena China ɛnɛ ɔde saa China fo mpaboa no container container na ɔde akɔ ɛɛ soro yɛfrɛ no sɛ Roman Hill soro ebi a wɔtotɔ Ghana wɔyi no ɛnɛ wɔayɛ millionaire rough. Ɛno nti sɛ woammɔ mmɔden ampɛ bi ɔsɛ yɛne ɛka spiritualism a amanfoɔ nte aseɛ na no mene sɔfo yi na spiritual fo no na sɛ dabi mo sɔrɔ spiritual encounter no ɛyɛ deɛ bɛn a asa mo nya na mo nkama mo mebiri ani so wɔ hɔ hwɛ na no England ne Germany mimi nim bɔɔl no mu nyɛ ɔmo bɔ bɔɔl no ɔmo wa me wɔn sɛ Spain first time a ɔde gye World Cup Spain ne team bi na na ɛkɔ finals ɛna yɛ spiritual bird a ɛwɔ hɔ ɛna wɔn de jersey ne saa team ne jersey gu hɔ ɛna wɔn sɛ spiritual bird ne bɛ peke so the trust sɛ jersey no a spiritual bird ne bɛ peke no saa jersey ne bɛ win ne tournament no time a ɛyi ɛɛ Spain fo gye World Cup for the first time. Oh, radio presenters Spain fo ntumi nyi wɔn nyi bi da wɔn na bɛ gye deɛ bɛn deɛ bɛn nti that time radio station mi frɛ no sɛ hey. Mo na mo nyi sunsun bi ni. Nea spiritual bed na kan is going to happen. Ampa ɛbaeɛ o na Spain wom wagye cup no. Mo nkɔ a mo fa so yɛ. N'ano yi a bɔɔl yi a ɛbɛbɔ yɛ Germany ne my friend sɛ England. Mi na bɔɔl no mi nim mu ba spiritual yi na ewu no ya na ma mi kɔ funu. Ɛna spiritual dog ba mi nim sɛ ɔhwɛ bi a. Spiritual dog ba oh n'ano yi a Spain dabi dabi Germany ɛɛ yɛfrɛ no sɛn Germany England bɔ n'ano ya a England hyɛ German tu ne ɛsɛ Wednesday sɛ Thursday no sɛ ɛyɛ nyina yɛne nye bɔ no but ne nti ma me follow sɛ na spiritual dog na ɛbɔ mu ɛna mede me ne kɔhwɛ bi yɛde aduane no si hɔ na spiritual dog ne ne nam aduane hɔ na ɔkɔ German fo aduane no ɔhwɛ si a na ɔtwɛn firi hɔ na ɔkɔ England aduane no na ɔdi aduane hum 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 saka asan asante bi mu spiritual bed aba ɔpredicte sɛ Spain bɛ win Spain na win eti ɛnɛ yi a spiritual dog n'aba na wɔbɛdi England fo aduane no ɛna German fo mu nyina yie German fo kɔm de bɔɔl ne di agorɔ ayi England fo de nneɛma bɔɔl ne di agorɔ kɔm bɛ load German fo bɛ 5-0 koraa ɛsɛ presentation oh German bɛ hyɛ. Gyama bɛhyɛ England England gyama no ɔsɛ sports wura mu dɛ ɔmo na ɔmo ɔmo no na ɛbɔ bɔɔl masa wusa na ɔmo nka nkyerɛ o pepa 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 eti spiritual dog ni di aduane nyinaa tafere plate no sɛ ɛyi ɛsi bɔɔl ne start yɛ pepa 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 England no wahwe German 2-0 na German nsu ayɛ adwuma aborɔfo wɔ believe wɔ saa spiritualism no yɛn yɛn ani saa believe sunsun sɛm ase no yɛn yɛn ha na nka yɛde kɔtɔkɔ ne ha ase kɔ bɔbɔ ɛna yɛde kraman kɔ park no so ɛna kraman kɔ di aduane ɛna kɔ ɛɛ na mo pa bo som dodo na mo pɛ bo nsɛm asɛm ɛnso yɛ wɔ kurom ha asɔre bi kɔ conference o owie yɛ no emu kaa kɔhwɛ asɛm mu nipa nyinaa mu yi. Mpere dodoɔ sɛ yɛmfa nsi ha. Toa so. Abusuafoɔ, uh, India spiritual doctor ne no ɛredi nkɔmmɔ no na sɛdeɛ wankasa w'ani tua na wotie nkɔmmɔ na wosan so wohwɛ no na kyerɛ sɛ eh, papa ne ka nsɛm paa na sɛbi mpere dodoɔ sikasɛm deɛ eh, sɛ nipa wo sika ne ho a wankasa nipadua no nsi ne ho so yie saa na ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛdie no wankasa wonim sɛ abrabɔ no si teɛ na India spiritual doctor madi ka ka kyerɛ sɛ wɔ Kumase ahenema kɔkɔben 18 mu Wo nsa nifa so signboard so kakraka nipa nsa dan fifiri awia dan fifiri hɔ na India hospital doctor obutu a ɔbɔ adwumaden de abɔ Kumaseman ne Asanteman nyinaa. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna afei Kwasiada anɔpa nɔnson de kɔsi anwummerɛ nɔnan na India asɔre wato ɛɛ wasɔ afiri nkonnwa so ara ne sa gye sɛ adeɛ akye ansa na wokɔ a papa no asa ahwɛ wo na deɛ haw a wode baeɛ no wahɛ no watu aseɛ de ama wo. Na India hospital doctor Wɔdi dwumadie bebrebe wɔ n'asoɛeɛ sɛ ɛyɛ ahobammɔ paa sɛ nkɔmɔ a yɛdi w'ankasa woretie bi ahobammɔ papa paa obɛtumi abɔ ho ban kama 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 asɛm biara ɛnni akyi da biara ho dendendenden honam fam na honhom fam ho bɛyɛ dendenden paa yɛ India special doctor ɛna mekamfo ɛde ama wo ebi a wowɔ abɔfra ketewa bi wawo no akodaa no wɔntumi nkasa anaasɛ wɔntumi nante ɛyɛ India spiritual doctor ɛna nwere mekamfo ɛde ama wo paa Ɛɛ, ɛdam asi fie sɛ ɛyɛ wo papa, wo maame, wo nua ba, wo nua bɛrima bi. Mepakyɛw, abusua no, ɛnum ankɔ yie. Mesrɛ wo, ɛdam no ɛha adwene paa. Yɛ India spiritual doctor ɛna mekamfo ɛde ama wo. Ebi a ɛɛ wohwɛ yɛn na wo nana agya sika kɔkɔɔ wɔ fie de ama mo. Ɛduru berɛ a ɛwɔ sɛ abusua mo di yie. Yɛaka akyerɛ mo sɛ montumi mfa sika no nni so. Ma abusua mo ntumi ne ho yie. Mesrɛ wo, yɛ India spiritual doctor ɛna nwura yi mekanfo ɛde ama paa. Galamseyfoɔ nso ntie yie. Ebi a afei obi ama ɔsaase bi, ɛwɔ sɛ ohu sɛ baabi a wode afidie kɔbɔ no anya sika firi hɔ no, ɛyɛ ha anaasɛ ha. Ne nyinaa sɛ ma India spiritual doctor mfa n'ani nhwɛ asase no ma wo na wɔnkyerɛ wo sɛ ha ɛna ɔde afidie bɔ a wobɛnya sika de afiri de ama. Nti mesrɛ wo, mekamfo India spiritual doctor de ama wo paa. Ɛtwa yadeɛ yɛatɔ ama wo, ɛha adwene, mesrɛ wo, twa mmirika. Abusua nyinaa momfa mo de hyɛ no, momfa no nkɔ India spiritual doctor nkyɛn na afei wɔhwɛ na wɔntu ase wɔmmoa wo. Nsanom na ɔde hyɛ bi atɔ mu ntentan anaasɛ sɛe ahensɛm akonnwa bi atɔ yɛ wo dea, ɛsɛ sɛ yɛmfa ma wo. Ɛyɛ India spiritual doctor ɛna mekamfo de ama wo paa. Dwonso kurobo, ebi a wɔpanyin wohwɛ me anaasɛ wɔ abɔfra ketewa bi ɔda no adwonso, mepakyɛw, mesrɛ wo, ɛyɛ India spiritual doctor, fa akoda ne kɔ anaasɛ wankasa wo panyin a wohwɛ me no, ɔkyena nɔpa tutu amirika na fa waa ho kɔ na ne India ntena ase na wɔhwɛ na wɔn a wo paa. Ɛyie bɛrima wontumi ɛnwo, wode bɔ ani akagyaa nkɔmɔ nya tia tete, mesrɛ wo, ɛyɛ India spiritual doctor, tie nie paa na mene wɔdɛ mene wɔ ɛka ho asɛm. Tu amirika na ɛkɔ papa no wɔhwɛ na wɔn a no ntu aseɛ ɛmfama wo. Bɛrima ɛyɛ ketekete, gonorrhea ɛha w'adwene, ɛyɛ India spiritual doctor. Obi si me da na biribi ɛne me aba abɛda, spiritual marriage, mesrɛ wo, ɛyɛ India spiritual doctor ɛna me mekamfo ɛde ama wo ɛnɛ anwummerɛ yi. Promise and fail, obi hyɛ wo bɔ a wɔsi mmea na meka yɛ nso ɛ mesan so meboa akura se maka nso menwe yi, mesrɛ wo, ɛha adwene paa, ɛmmoa abrabɔ no ɛma no mantimi dɛ ɛnka ɛnkɔ nkan. Ɛyɛ India spiritual doctor na tie nie. Wokɔ India spiritual doctor aso ɛyɛ hɔ a ɔwɔ do as I say, do as I say. Nipa bi a wɔwɔ abrabɔ bi a ɔbɔ yɛyɛ biara no, mepa wo kyɛw, wokɔ a wɔne papa no tena ase a papa mu no, ɔbɛkyerɛ wo kwan no, ɛnneɛma de bɛgu kwan bi ama wo, ama wo nso watumi nya mfaso afiri saa nipa ne so no. Mesrɛ wo, twa mirika ne kɔ papa no ɔmo a paa. San so na love me alone, ɛma mu tie bi a bɛrima no ne wɔ hɔ no, bɛrima no ho hyerɛ ho ne yie anaasɛ ɔba ho hyerɛ ho ne yie, mesrɛ wo, kɔ na papa no ɛnyɛ nneɛma ma wo na afei awaredeɛ a wote aseɛ no anaasɛ relationship a wɔ mu no, wankasa nso bɛhu emu anigyeɛ paa na tumi aboa wo. India spiritual doctor, ɛnua bebrebee ɛno na so ebi a manka wo deɛ a mɛnka sɛ ebi a manka nti no papa no ntumi nyɛ. Twa mirika ne kɔ. Wo deɛ fa number no na yɛsɔre a na frɛ no na wo ne no ɛni nkɔmmɔ. Numbers no nie, ɛyɛ 0240 55 36 82, 0240 55 36 82, na gye wei ka ho, 0208 29 78 25, 0208 29 78 25. Wei ne India spiritual doctor numbers a wɔde di dwuma wɔ n'asoɛyɛ. Na India maame musa wei na sɛ nipa nkasa no adwuma a yɛyɛ no, ɛwɔ sɛ adwuma no wodi kan koraa edua no sunsun mu na wotɔn ɛmɛ yɛtɔ yɛgye tum ansa kɔ ɛhonam ani no, wotu wɔn anam anaa? Kwadwo, ɛno ano aka no, nipa bia ɔsɛ wotumi dua w'adwuma na wodua w'abrabɔ. Wodua no, wodua ne sɛn? This is spiritual talk. Wɔn sɛ ntina meka sɛ ɛnka ne tete no sɛ yɛwo obi a ne funu ma no baabi a yɛbɛkɔ akɔsie no, yɛdua ankaa, bɔɔdeɛ, kwadu, mango, ɛwɔ sɛ nipa no wɔmɛso na obiara mɛdidi ne so bi. Ɛno nti ne yɛka kyerɛ wo sɛ woanya saa nneɛma no yɛ anyɛ ama wo a, mmerɛ nsoe, mmerɛ no nka akyi. Sɛnea wogyina hɔ ka sɛ a mpapa mo ta mpa papa de wayɛ mistake o, mpapa mo ta a yɛsɛ na plot boɔ Kumase plot a yɛsɛ 100 million, 10 million, 5 million, mpapa ntumi antɔ bi. Oh fine, aduru so wo so bɛtɔ mi ɛhwɛ. Ɛno nti ne yɛka kyerɛ wo sɛ sɔre wɔ ka na w'adwuma no a woyɛ no pɛ dua adwuma no. Obi bisa sɛ yɛdua adwuma, bɛdua adwuma sɛn? Bɛdua ne sɛn? Mo na ka bɛbusa ho asɛm. Mo meda ase sɛ ɔbɛyɛ aso. Yɛ a yɛwɔ nnwuma no bebree. Yɛwɔ adwuma bi wɔ ɛyɛ nipa ho adwuma. Adwuma no nyinaa yɛ nipa ho adwuma, but yɛwɔ dodoɔ no ara yɛ nipa ho adwuma. Obi a ɔyɛ nnuro adwuma, ɔte haban, obi yɛ sɔfo, obi ɔyɛ sukuu, obi ɔtɔn nnuane, obi ɔtɔn mpaboa, adwene ne ade ne nyinaa yɛ nipa ho adwuma. Wɔn mo deɛ ne gyina brand. Ɔno no nipa no ohia nam wɔn bebree a yɛde ba eti ɛno no yɛwɔ baabi a yɛgyina yɛde yɛ yɛkɔ baabi a anammɔn ne dɔɔso wɔ bebree. Yɛwɔ adeɛ a ɛkɔ ɛde nipa no din kɔkɔ yɛ ma no. Ɛna obi wɔ so a n'abusua na ofiri mu no. Abusua no mu no, wɔkyɛke yɛn sɛ ah ne nana nana bi a no wɔ yɛsi nana nana no wɔ sika o. Yɛbɛyi so saa wo nana nana ne din de ayɛ adeɛ ama wo. Inshallah, sika bɛba. Sɛnea ɛyɛ a yɛn nuanom bebree ɛbɔ mpa o yɛpɛ ahoɔden te sɛ David, yɛpɛ Solomon nyansa, yɛpɛ wei sɛ Abraham saa na ɛno nso so ɛteɛ. Ɛno sɛ wodua w'adwuma a ɛma wo relaxe. Ɛsiane sɛ woannua w'adwuma a obi a ɛtwe bi ayɛ te sɛ wokɔ adum ɛne magazine ne central market se a adeɛ kye a obiara sa ne deɛ line na mmom yɛtumi bu obi deɛ so te sɛ sɛbi kafrɛkye ne mmoa nwansan nya aboa bi a wɔwu obi nso bɛtumi atena no ɔbɛdaadaadaadaadaa nkɔ nkɔsi aga ɛsiane sɛ wɔandua n'adwuma no ɛnti sɛ wodua adwuma no a adeɛ kye a nipa no adeɛ adwuma no agya no honhom korɔ bɔfo korɔ no adeɛ adwuma no agya no no ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ ɔmɛki sure sɛ da biara adwuma no ba maka wate ase na sɛ wɔamfa nyɛ obiara na adeɛ so ɛɛ mi dɛ mi ho ɔden mesɔrɔ anɔpa ma bɔ nsuo nwunu mato m'ataareɛ masɔrɔ akɔ akɔtena edwom ɛɛ adwene o adwene o dɔnkɔ mi ofuo so baako tu si so ɛnkɔ ga yɛnim obi a ɔtɔn gold na sɛbi o plot kura onim na obi nso tɔn nkyene gye ne wɔ fam wɔde ne ba akɔ university nursing training wɔsi dan ɔno ankasa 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 abusua koraa asɛm baa ɔno na ɛbɔ abusua ne bɔsua. Na wɔbisa wɔn sɛ, ɔno no deɛ deɛ yɛyɛ dɛn? Yɛwɔ kwan yɛfa so dua nneɛma bebree. Baka yɛnhwɛ adeɛ baako. Yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a yɛyɛ. Na saa adeɛ no yɛyɛ a ebi wɔ hɔ a wasate adwuma na woyɛ no etumi ma wotɔ odwan ketewa. Ne ba. Edipɛnde adwuma na woyɛ no. Ɛna edipɛnde nipa nso ɔyɛ ɔbaa ɔbaa ɔyɛ bɛrima ɔyɛ bɛrima. Eti wotɔ odwan na yɛwɔ adeɛ a ɛbɛyɛ odwan no ɛde no ama wo. Woyɛ odwan no ho adeɛ no wie a, ada sɛ wo a wobɛyɛn no anaa de ne bɛkyɛ. Eti mekyerɛ me na mebie w'ani baako. Sɛ ɔkɔ nkurɔfoɔ bebree fie a, obi a ɔwɔ kra bi, ɔwɔ kraman bi, ɔwɔ odwan bi, ɔwɔ apɔnkye bi. Opie kora na apɔnkye no di n'akyi. In spiritual realm, yɛfrɛ sɛ ogumi adeɛ no. Ogumi adeɛ no. Enti ogumi adeɛ no, na adeɛ no nyini no, na ne sika ɛnyini. Yɛwie a yɛwɔ nea adeɛ a yɛde bɛ saa de bɛyɛ. Same thing as ɔkɔ blood money na ɔmo yɛ. But mepɛ sɛ mekɔ hɔ san sɛ ɛno no m'ani ngye ho. Mo mo m'ani nye ho. Ɛno nti sɛ ɔgu mi ade na adeɛ no ba no. Ɛno nti obi wɔ nso a yɛyɛ n'adwuma no de ma no a yɛgu ɛtumi dua sɛ ebi a container na biribi saa na flower koraa ɛtumi dua no pot mu ne yɛde ama no ɛna special taa bi ma asɔfo ne paa attach n'adwuma no obi a bɛkɔ n'adwuma mu anaa asɔre dɛm sɛ flower no flower pot yi yɛ fɛw yɛde nneɛma ahyɛ flower pot no ase ɛna yɛde flower no asi soɔ ɛnti flower nso baabi a yɛbɛ position flower no mo a mo asɔre dɛm obi a woto w'ani a wobɛhu flower no a flower de yɛ fɛw w'adwene nyinaa sɛn sɛ sɛ adeɛ hyɛ ase na wohu yes adeɛ hyɛ ase na wohu ebi wɔ nso a nipa no n'anim no a wobɛwura no ɛno nti na meme hɔ sei no yɛtoo tiles no carpet ohwɛ nsɛ hɔ yɛwɔ adeɛ a ɛbɛyɛ wɔ hɔ ɛno nso so kɔ a saa bibi na ɔsɛe sɛ sɛ nipa biara no wohia ɛdɔm ɛwɔ adwuma mu na yɛ sɛ ɛdɔm hunu dɔm a sika wɔ mu bɔtɔm Wohu sɛ asɔre bi wɔ hɔ a sɔfo no frɛ afɔdebɔ a obi a ɔsɔre bi ɔte sɛ ne mu afɔdebɔ soso a ɛsoso obi wɔ soso a ɔfrɛ cement tu baasi kuro bi ɛma ɛsom nyinaa mo kɔ ayɛ bible school kuro ɛno nti baka nea ɛka ne sɛ sɛ wodua ɔdwuma asɔre na woyɛ ɔsɔ wodua mekɔyɛɛ papa bi sukuu maa no ɛwɔ asenfo su wɔsi dɔkta Me firi pension baeɛ na me tii me school. Ɛna aberanteɛ bi sɛ wie SS. Me kora me kyerɛ no adeɛ da. Me kyerɛ ne maame so adeɛ. Nti me fa aberanteɛ no ne sɛ wɔyɛ ma contact wɔyɛ me biribi awie. Ah afei ne nanu nansa aberanteɛ akɔte school. Na yɛ sɛ dom a aberanteɛ no wɔ me school nkwadaa no nyinaa kɔ hɔ. Aberanteɛ no wɔ bɛnfo. Na ɔsɛ nyɛ bɛnfoɔ. Da wowɔ adwuma no wogye yɛ woannua ɔsɛ meyɛ meyɛ elder wɔ asɔre ne fam sɛ woyɛ elder. Woyɛ elder. Oh, yɛ wodua adwuma a ɛnyɛ elder sɛm. Wodua adwuma a ɛnyɛ sɔfo sɛm. Sɛ sɛ biribiara wɔ ne deɛ. Wọ́n sɛ ɛno na ama ɛɛ nipa bi ɛwɔ ntwitwere wɔ abrabɔ no mu no because Sa. yɛwɔ nneɛma bebrebe a ɛwɔ sɛ woyɛ a ɛyɛ ne kwan so a no no. Pɛpɛpɛpɛ. But obi bɛka sɛ ɛna wei deɛ na se na wei se wei se wei se. Ɛno nti ne aberanteɛ tena aseɛ. Mehwɛɛ ne saa me ne papa no tena ase mehwɛ papa no saa no sɛ olman ɔsɛ yes na so obi aba abɛsa wo sukuu mu hɔ anwea no ɛde akɔ baabi akɔ akɔyɛ no adeɛ nti adeɛ ɔde kɔkɔ yɛɛ no obi ba wɔ hɔ korɔ ɔbɛsan akɔ no afei ɔte hɔ dinn ɛhɔ a na ne yere ka kyerɛ wo sɛ manka da manka na ɔsɛ ɛdeɛ na aka ɛ na ɔsɛ ae dɔkta obi tumi bɛtena m'anim ɔne ne mma. Sɛ o abɛtwerɛ biribiara, obi kɔ tumi tua admission, ɔkɔ a ɔmma biem. Ɔmo a wɔsua adwuma so saa na ɛteɛ. Obi a wapɔn ne ho, ɔni akwadaa baako koraa so ɔnim adwuma. Wei de n'akwadaa ba sɛ mede ne ba bɛsua adwuma a, ɔbɛma no ɔde no kɔ the next person. Wɔ adwuma no wɔannua. Ayɛ sɛ me nuanom yɛ mason ne carpenterfoɔ, yɛwɔ adeɛ a ɛyɛ ma wɔn. Wode ɔyɛ carpenter ni a fa wo sɔɔ bra. Mɛyɛ adeɛ ɔsɔɔ no so ama wo. Woyɛ mason a wo trowel no a wode te mortar no ɛne tile dan no, wo deɛ fa bra. Woyɛ mason ni a sɛ wheel span o sɛ hwan hwan span o sɛ jack o sɛ wo deɛ fa bra. Anaa deɛ wo shop no din no fa bra. Wɔn sɛ wo shop no din no anaa wankasa wo din no spiritual realm no yɛhwehwɛ wo din a yɛnhu nti yɛkyɛ adeɛ no a yɛmma wo. Ɛni hɔ bi nti yɛkyɛ a wonnya bi. Ɔwɔ sɛ wo din no kɔka ho. Yɛde wo din no kɔto hɔ na yɛkyɛ a yɛn sɛ a asomasi ne deɛ nuru no so. Yɛbɛkyɛ mu nyinaa deɛ. Ɛba anadwo 12 by 1 o'clock yɛakyɛ wie. Yɛakyɛ wie. Ɛyi sɛ ɔdi ne list no so a wonya bi. Ɛno nti maka hwɛ obi adwuma bie ni hɔ a wonyɛɛ. Hwɛ obi sɔre ahomakye no nan. Me nuanom a ɛkɔ kwan so nyame hu wɔn mmɔbɔ. Sɛ sɛ na mete asu yɛ boa no, sɛ na mete kwan ho. Sɛ megyina soro na mehwɛ wɔn a, saa mmerɛ nsuo tɔ yi, yɛn maame binom akɔ kwan so te kia so te bɔdeɛ so, ɛte bankye so baka. Wɔn bɛba abɛduru abɛtɔn, wɔbɛbɔ ka. Obi sɔre ahomakye 3 o'clock ɛkɔ dwom, ɔbɛba fie anadwo 10, ne mma koraa ehu, ne mma bɛhunu agye sɛ kwasi ada pɛ. Ɛnso koraa ɔkɔ asɔre na ɔsan akɔ. Wakɔ asɔre no 20, 30 years, common spiritual marriage nkɔ. Awareɛ kɔm na awareɛ tie. Wosi bɛrima yi, mebɛware wo, mɛma wadi me, mɛsi wo ntaareɛ, mɛsi wo nneɛma, mɛhwɛ wo dan, mɛyɛ wɔ kyeman, mɛkorɔkorɔ. Ɛnso bɛrima no sɛ mempɛ wo. Ɔyɛ ɔbaa wawo nsia, wawo nson. Ɛnso yɛmfa apɛtɛhyɛ ntoa baako koraa mehu no. Woyɛ maame, wote asɔre deɛ, wo ba yare twerɛ. Wo ba nyɛ adwuma nyɛ, n'adwuma nkɔ so, wo ba nyɛ awareɛ. Wo kunu ankasa stroke akye ne kɔte awu. Wo ankasa maame na meka pressure koraa te wo so. Wote asɔre wato collection abɔ afɔreɛ. Yareɛ no ntumi nkɔ. Baka wahyɛ adeɛ bi nso. First band band bi a dada nkurɔfoɔ nsa no. Asɔre wɔ band ɛna ohu. Ayera. Hwee nim. Hwɛ meyɛ adwuma bi. Wɔde mfa nkɔ so ha. Ɛno nti deɛ ɛka kyerɛ nkurɔfoɔ nyinaa ne sɛ. Nyame de yɛyɛ adwuma, ɛnyɛ abosomsɛm. Ɛno na ɛnam India tu mpɔn no. Indiafoɔ wɔ gyidi a wɔn culture ne wɔn saa nneɛma no. Eti Indiafoɔ wɔ mmerɛ a wɔde flowers ɛne ɛtɔ ɛpete. Sɛ wokɔ Israel a, yɛ wɔn mmerɛ a wɔn kɔ asieyɛ ɛkɔ sɔ candle, ɛsɔ ɛyi yɛfrɛ ne sɛn ɛɛ incense, ɛto flower, ɛto ɛtɔ pete. Na wɔn tɔ ne nti sɛ yɛ ba yɛrɛ ne bi no, ayɛ sɛ flower esam bi saa. Ɛna wɔde nneɛma nneɛma afra na ayɛ srabisra bi saa na wɔn to pete asie wɔn wɔn bɔ mpam to pete asie masa nneɛma nyame bie wɔn adwene mu Ghanafoɔ ne Indiafoɔ ɛyɛ wɔn asɔre deɛ dɔɔso Indiafoɔ everyday bi nyame bie wɔn adwene mu Ghanafoɔ nyame atu adwene mu yɛn hunu hu adeɛ a Ghanafoɔ ne nyinaa sɛ bɛtwerɛtwerɛ 00 hwɛ sɔrɔ ɛnɛ Turkey ɛ Amera power and Amera deal eti Kwame Nkrumah University no Turkeyfoɔ nim adeɛ kyɛn mu. Wɔn nim adeɛ kyɛn mo. Na wɔn nim sɛ yɛabɔ tae ne yɛatwe yi tenten ɛɛ ɛɛ illiterate. Ɛɛ so what? Papa ɛɛ apɔsɔ Kwadwo Safo papa mi te so ano asɔre. Wankɔ university ni bɛhwɛ nneɛma papa yi wɔyɛ. Mo sɛlɛm na ne university university ɛna kuro ne gu university kura ne eku kuro. Ɛɛ papa yi a ne yɛfrɛ ne fɛ ne bank first bank ɔsɛ hwan hwan ɔta bɛn bank yɛfrɛ ne sɛn. Wɔsi university fo na gu ne bank. Ɛna mi yɛ distinction ɛna mi yɛ first class wɔsɛ wɔn na gu ne bank. Sɛ mi nkɔ bɛfa mi kura nkɔtena hɔ kama di mi hu ni. Wọ́n mi bi no Amẹ́rẹ́ power no ɛsɛ yɛ kɔfɛ firi Turkey no Turkey fo sukuu bɛn na wɔn kɔ kyɛn Ghana. Kwame Nkrumah hwan hwan ɛnɛ university na dɔ ɛyɛ zero nko ara na ɔmo nim twerɛ ɔmo nim hu. India ɛnkyɛ na yɛbrɛ no ayɛ fɛ na yɛ sɔre na na yɛntumi ma ahwɛfoɔ mma mu. Wɛda ne nyɛ. Yɛntumi ma ahwɛfoɔ mma mu nti bi a wɔhwɛ yɛn no wonim sɛ yɛbɛbie flans na afei na bi a wɔkɔhyɛ bi a ne nyansa wo deɛ bɛfa India dɔkta dɔkta numbers no na yɛsɔre a wɔafrɛ India na nkɔmmɔ biara ɛwɔ biara no wato bo ase papa no anya adagye de ama na waka ho nsɛm de akyerɛ na afei wotena mɔ nso akɔ akɔpiem wɔ ɛyɛ Ahema Kɔkɔben Kumasi a Ahema Kɔkɔben eti mu Ɔboase ne Kumasi kwantempɔn no so ɛhɔ asɛm na me no mmienu yɛka yi ɛhɔ na so akɔdan papa no watumi adan aboa wo paa ɛyie na India ɛnkyɛ na yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛbɛ wieɛ no ɛɛ ntwema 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 no ntwema no ne sɛn sika. Sika ntwema, adwuma ntwema no ɛne sɛn? Yɛka ntwema a, sika ntwema, adwuma ntwema, ne nyinaa no yɛ sɛ wotwe dɔm. Mɛba asɛm wei so, mekɔyɛɛ sɔfo bi adwuma Kumasi yɛ a memmɔ din, ɛnɛ wɔsi asɔndan kɛseɛ paa. Na ne ne nana yɛ ɔhene wɔ mu kurom. Na ne nana so yɛde sɔfo no too no. Na sɔfo no ne se ne se, nti mekɔ afɛm sɛ, hɛ, sɔfo, wayɛ mistake. Mesi w'asɔndan mu ha no, wo nana yɛde wo too no no, wɔgyina gate na no, ɔso ɔmo obi nwura. Enti, bra fie, ɔbaa fie mene ne tena sɛ sɔfo, wopɛ sɛ asɔre no bie no kɔ deɛ a, wo nana ne yɛde ne too no ho no, na kunya na no ɔte so no, wokɔ ma ahemfie, wɔyi ato adi ama ho nyinaa mfuturu. Kɔfa bra bɛsi asɔre dɛm ha. Wɔn wɔ yi bi a na wɔde hyehyɛ ayi akunya ho fitamfitaa. Na fa bɛsi asɔre dɛm ha. Wokɔ asɔre bebree a, pulpit no so, sɔfo no akunya no, akunya foforɔ sɛn so, yɛnte so, ɛyɛ nneɛma. Masa, yɛyɛɛ saa direction a wɔde bɛsi n'asɔre no. La ila ila. Hey! Wɔse sɔfo, wɔse sɛ doctor, eh, biribi wɔ hɔ, na biribi ni hɔ. Wo nana, wo nana na ɛtaa w'akyi no. Ɛno nti ada a ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne no, ɛba mu a na ɔkɔtena ne nana no kua so pɛ na tumi no abɛhyɛ ne mu. Wɔte si aboa, abayifoɔ no deɛ, ɛne ade, wɔbɔ ne left and right. Tumi wɔ hɔ. Nea ɛka kyerɛ adɔfoɔ a ɛrehwɛ yɛn tie ne sɛ, India spiritual doctor wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔbi 18. Ɛda Yawoada, Efiada, Memenda na Kwasiada na ɛdi dwumadie sononko kwan so. Mepa akyɛw, mɛnka sɛ biribiara yɛ bosom bosom. Enti bosom nyame ɔne tumi anaa? Ɛno ɛne wo nnɛ. Wɔn baabi a wɔnyina aduro, awareɛ no wɔn. Wɔn baabi a wɔaduro spiritual marriage, ahia wo, wonni kaprɛ, wonni daama, wo yere kora wɔn mu. Saa mmerɛ wo yare anka wohia sika sɛ wɔtumi nyɛ biribi, nanso ɛwɔ hefa? Ɛno nti ɛka kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ. Baka wo sɛ obi wɔ asɔre dɛm na nneɛma kɔ yie di ma no, hɛn, masa, Kobe Brown, ɛyi, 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 Kawakyi. Kobe Frank ah yɛne nyina na nenam kuma wudu ha ne mpaboa bi na ataade bi na masa wafɔ baabi ɛso wo nyina nam te asɔre oh wafɔ baabi na sɛ bi baabi wɔ hɔ baabi wɔ hɔ wosɔ no wɔ bra wɔ deɛ wɔ bra wɔ yɛ ne ne tia na ano yɛ ah bra yi okuta eh kɛ bra wafɔ baabi so mo kura ka obi kyerɛ na sɔre ba sɛ ɛ mo mo nfi akɔwe wafɔ baabi ne yɛ sɛ baabi wɔ hɔ. Na baabi no ɛne India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔbi 18. Ɛda yɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nokwasɛm sɛ wowɔ akora wɔ hɔ, akora no ɔduru sɛ ɔnante, ɔduru sɛ ɔkasa, ne nyinaa abɔ no, mpakyɛ ɔfa ne brɛ India spiritual doctor. Ɛnsanom, dwonso, kurobo. Akwadaa bi wɔ hɔ agye sɛ wamfa adeɛ anto hɔ a, owura dɛ ɔbɛhu baabi a sika hyɛ. Ɛma wo maame no anaa papa no, ɛ, wokɔdwa ato asɛmmere maa hɔ, sɔfo hɔ, headmaster hɔ, ɔnabo hɔ, ahemfo hɔ, ama wo ba no nti w'anim animonyam koraa sa ɛwɔ kura wo ti paatwa India doctor se bra na so ɛ ɛwɔ Kumasi ahema kɔkɔbi 18 ɛda Yawada Efiada Memenda ɛna Kwasiada me paatwa do I say love me alone ɛnɛ mmaa ne mmarima na yaba no yɛn nyinaa yɛnyɛ eti sɛ wonya ɔbaa bi na wopɛ no a me paatwa na wodɔ no sɛnɛ ɛbɛyɛ a wɔnte wakoma ɔmma wo nya pressure mepatwɔ brɛ India spiritual doctor nkyɛn baka wonu sɛ sɛ broken heart kye wa sɔfo rɛko ɔsɛ na wura fi time wohunu hwee yɛyɛ aduane koraa wohunu aduane wodidi koraa womme yɛsɔ light koraa wokasɛ yɛdum light ewiase nyɛ akufo ado kasɛ bɛgye sika koraa woka kyɛn sɛ wonkɔgye adwene nyinaa yɛ basa ɛno nti neɛ ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ da yɛsono basa basa bɛsono na obi ne wo da Ama ɔbɛrima ayɛ ketekete, ɔbɛrima afom, ɔbɛrima gonorrhea aba wo so, wawoto gas, wayɛ nneɛma bebree si gonorrhea no ntumi nkɔ. India doctor se bra ne yɛne wo ntra so, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, w'asomdwie ɛbɛba na wo ho atɔ. Woyɛ galamsey anaa woyɛ tututu, woyɛ shanfan, woyɛ shooting, woyɛ alovia, woyɛ pepepe, woyɛ hwiegu, woyɛ ghetto. Saa galamsey terms mbaka yɛ bebree. Emu bi a woyɛ biara sɛ wɔ ɔda ho, wɔ manso ɛɛ akorɛ so, wɔ ɛɛ asenfo so, baabi bi a wɔ biara India spiritual doctor ɛto ne nsa de afrɛ wo sɛ bra ne ɛne wo ntena ase na ewiase biribi wɔ hɔ mentie na obi nka ne mmom mɛki w'abrabɔ yie menim sɔfo bi ɔse sika deɛ wonya a wanya ɛno ara sɛ wɔbɛfa kwan papa so woba yɛ bɛkyerɛw ebia ne w'adwuma no biribi na ekura mu ɛna ɛma adwuma no ntumi nkɔ nti ama ɔyere kura mu wakɔgye bosea wakɔkɔ yi se sɛ koko na wotɔ anaa woyɛ afuo anaa woyɛ mmoa anaasɛ wodua nnɔbaa bi ɛna ɛntumi nkɔ deɛ a India spiritual doctor asɛm a wɔka kyerɛ nyinaa sɛ asase a yɛte so yɛnte so saa kwa. Ɛno nti bra na bɛhwɛ adekode ama nneɛma ntumi nkɔ. Hwɛ sɛ waa nko a woba school fees wontumi ntua. Adɛn ntira? Simply because of sɛ adwuma nkɔ yie, sikasɛm nkɔ yie. India doctor se bra ne ɛne wo ntena ase na Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so ahyira. Ebia wɔ ani yareɛ sɛ glaucoma, ɛyɛ cataracts, Anaa ayɛ scar, anaa w'ani nso awisiwisi, ɛyɛ okurukyikurukyi, ɛyɛ baabi baako pɛ, mɛnkɔ yɛ operation. Bra bɛhwɛ Kumasi Ahema Kɔkɔbi 18, ɛda Yawada, Efiada, Memenda ne Kwasiada, ne yɛnkyerɛ baabi atumi wɔ. Na sɛ baabi atumi wɔ no, biribiara ɛyɛ pɛpɛɛpɛ wɔ no, ɛna baabi Otumfoɔ Nyankopɔn so di n'akua no, bɔnsam nyɛ dɛn ɛmmɛn hɔ. Yɛ Kumasi Ahema Kɔkɔbi 18. Nyankopɔn ɔnhyira obi biara, ne Nyankopɔn ɔhu yɛn mmɔbɔ na ɔnyɛ ne yie mfa mma yɛn. Piaw abusuafoɔ, na kyerɛ sɛ ɛɛ sɛdeɛ mpanimfoɔ ka yɛse ɛdɔm adi abɛtire asisie na kyerɛ aha ɛna ɛbrɛ bɛma kwan na Time with India Spiritual Doctor yɛne mo ɛbɛsie. Na yɛnkɔ deɛ na yɛmfa aseda ɛma ɛyɛ wɔn a wɔboa yɛn susɔ nkamera de sisi yɛ so. Yɛkɔ ɛyɛ MCR a ɛɛ Kobi Frank wɔ hɔ, saa so na Loretta ɛwɔ hɔ, ɛna afei ɔkɛ ɛso hɔ. Ɔbɔ adeɛ wɔnhyira mo sɛ danda nyinaa mobɔ adwumaden ɛde ama nipadɔm nyinaa ewura fie hanom na adwuma nso adwuma de akɔ so. Yɛfrɛ me Baka Yoko, na menkɔ ɛyɛ Busɔre na menkyia ɛyɛ ɔwɔ me ha eno afie kya wɔne mese ɛgya dapa mema mo adwo ɛne adwuma paa. Ɔbɔ adeɛ nka mo na ɔma mo ɛkwa tentene. Ɛdi ne bio, yɛfrɛ me Baka Yoko. Ɔbɔ adeɛ yɛ adom a dase dɛ yɛsa bɛhyia ɛkɔ bibiara. Yo, anuanom adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo India Spiritual Doctor na mote ne nkan. Bɛn mfie bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka. Na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ mpa bebree o, nnɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, nnɛ mɛkɔ, nnɛ kyena mɛkɔ. Ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India Spiritual Doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu. Wakɔgye suahunu ne nteteɛ na wabɛpie mu Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 a ɛdi dwumadie sononko de bɔ nipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie, yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa deɛ ama ma wohu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no, wawo sɛ pɛ baabi na ɛfa ɛtuo ntumi.